na yase ne yegusu we na me nua ba me ya me ne betwetwe enkomo me ne na atwasene bebre we abode eba no sinimu body gas ne ade a odimu akotini yie na ene na yehiesia na ye bedi nkomo hey the Don na only one my superstar na we are fantastic. Oh yeah, me I don't know Bible. Yeah. I'm now going to get binteja. But me I don't go see where to. Okay, Don, wo hwe bishop ene se na bishop dampem na the one na niam koso na die mpa na wo ka trahwefo. Oh, and the mirror papa me say me see na am say bishop wu here because many from the one I cover na dey me advice me but in them bishop mirror ho pa say hey Bernard me your friend supremo cause me near dem me to moto ha me yanti or advice nti and that day me catch obi as obi ehwe no so ye pa na fan pai bo anye ejuma because yen no honam ne ya ina ka brenkafo ne susu me tumfo ne ade nti yen bom pai ne ya me mbo ye ho ban na ya me so fa ye nua no ne kra nsie ma ye. Yeah, that's all. Nyame moye ho ban ne nyame mfa ye nua bema no ne kra ensie emma ye because ye nua bema oni bishop aye nyuma bebre na ene Kumawood ye rawo esuma druye na Don o last words I will catch Kumawood for the same they make catch Kumawood for the same on man for don't na mo bi adwe ni nua ho adwumbone believe in yourself you can do it obi ya de no kure na mane ye ya. We should love ourselves. Ni anhwe de atu ye betuma to obi a to obi afa paibo ni am strong ye adwuma se na be ya betumi akọ enim. Yeah, that's what I can tell. Yeah, that's obi amfa nyame sro enya na adwuma se na be ya bibia betumi akọ na nim. Yeah, to aso me da say. Bishop ewie na sena na yegusu we. Na ene me hia ababa wo bi. Hey, Ghana sini ye doso ye doso ankasa na muka HM Films lady na was HM Films wo ye ni makeup artist no wo ye special effect normal makeup bibia ene machine wo fia ha aye ne ba ba twetwe nkomo so what my friend sister Grace mene na to twen nkomo ye nko sister Grace ye na to say nyame adomo we ye sister Grace wo hwe ne dia e course ya awa wo hwe unua bema bishop ye de na tumpem na che se wo hwe se na niam koya dia na wo ka kira hwefo me ka kira do fo ne atiefo se nipa nse hwe enti ka bibie mu no ye ma nyame nya first na ye mra ye ho ase esa nse nipa ense hwe Sister Grace si nipa ense hwe moma ye mra ye ho ase na Sister Grace me hu se lady ogina wo nchen me pacho oye wan pacho me ma me sweet 16 mother Auntie Mariam alias Opele ono kasa ni me ma me no yo Auntie Mariam alias Opele me pacho e die na wo ka kira hwefo obi e hwo abrochefo nyina hwo Ghana fo nyina hwo e de na wo ka kiro yo pacho me da say actually me area only ya ni bishop ne wo ha pacho me area only ya ni bishop ne wo ha bishop ya me madam for because bishop me fie na ya obeyi ni ti wo me fie na barbering shop ya bishop be ni ti wo no e wo na me so me kan say onipa ye nsehwe wo honom na se papa bi hia wa ye wo ho na onum obia na ne ho akire na boa no ewi ase nipa ye nsehwe ya wo ha si ye jam bishop nti kakra me wa mekani yo ye wa ha say ye beja bishop enipa ye nsehwe wo ho adro wo nyonko wate nipa ye fe ni o ye fe ni nti wo wiase na wadon nyonko se wo ho ye to aso ye da ase yo se na meka no me ni nua be ma bi na ehia wa ha na hwe ene Bishop Nyarko ayese ena ye nyina e wona mebre ya me ni bedi nkomo yi mebre ya me ni bedi nkomo Kumawood wodi mu ntintima yi ankasa oye producer kese pa chese ono de na ye kan na cha every week no was set so every week no was set so ono krampo de wotumi ye adwuma ma yotumi ka tane se ye pa chobra adai waje stars ni nyina aboso adai na udwu ho sa ono sa me bra na me ni na hia ha na ne din ane wodame ba akope
Odame, that is say. Oba paminu ba me ho ye pa na so e. Nyame adum o. Not a man na shed ya air coso wa here. Send a higher bija amanfo su amanfo rafo ya hwe ya yenua bema Bishop Bernardinyanko ya de na tompem na na yenim se ko bibe wumpa na nka nye Bishop Bernardinyanko na ne kuma woodfo ya ni ya de na wo ka cha chef Me nua ba said ye nyina yenim se asie no ena me wra ho pa because me kai baby a me nim Kwame Nyako Bishop be a started free here many famous ya bi nua ba okura wudi mutintiman ye ko ye baina satama famous in stay na satana monnam woso but na minim se Kwame betima wu sa mmre bi sei but ena me wra ho ti me ba ye kwa efuru kwa metima ayden anko hwebi was ya hwade kese pa because me kai years back movie didn't try and say me ka say me try me ni pa meeting na try say movie no because me ni pa me because they are coming trying to kuta no they were na form ni say unu bi amfane ye dey eti nene ebusuankwa na ahwade o eye the whole Ghana the whole world na me ka no because when akonna na gira for so ye dey etwa movie enti nene na reho ana egusu a yoma ye nyina ye di na akra ye nua no achi. Yeah, man. So when I rewana ye nyina ye di efri say ya hwe ade kese na wodam ye den na wo ka che kuma wood for yeah me ka che kuma wood for ne Ghana for ne abusuafo ina say obi an enhye den Nyankopon ene nim ne eye ena were de woye because eti Nyankopon twema nso ene owo ekurade ankwa etimu nje nanka ye wo enkwa e betima atete nwanse ma owo mfa ne nkwa enka ye wo obasinimu aye wo matwemafo ye wo asofo ye wo akonfo ye wo bibia bi osinim enka ma enwa ne ye den enwu nke betima ade atete nwana ade edina o but yes no ye de na anya ade sinti yemfa seda ene na ase e Nyankopon ne ye mompa ye obi ekọ kotodwe ne mompa enka nti Nyankopon se onfa Kwame Nyako Bishop emfa no enko ne sene foso e wo heaven emaye eno pe na me pe ma menua no e wo ewiase dia meka ne se Onyankopon emfa ne kra ensie wonfa ne nhye baby papa emaye eno ne madesrede ye to aso enko babia jo ebusuafo se na munyina munim no ye guso e wo Bishop Bernardinyanko eye na se aya ni Kumawood stars directors producers atwetwe enkomo de mu odin odo ade atoyeni but ye guso a ye didi ye honhon enkomo efri se ye sukra ye janhem nene menja producer director osaye editor kese pa e wo fia ha ampesa menene twetwe enkomo enko tweme Joel net say radio adum eh na me hu wacho me sheho ba cho ko say o na mu okumase kakra na me be hyen kan kakra mo mi be yare kakra ntina wo se mo akra na me hwe no okay me te say na nse ne say miracle films nyina wo na wo direct no kra bi wo msa ba cho no kra bi wo msa okay ntina say miracle movies and o twa nyina na ya mpa say wa na wo direct yeah me ni na na ye ejuma no yeah Joel we die na nse ehun se won so ade ato wani pa ade ato wani a wo maame yes wo maame aka baabi na wo maame kra one hwan acho your friend Beatrice Chinwe badudo na nim nas Meliki Miku o ye do so twasini o okay Meliki Miku na wo wu ye na wo maame a bacho na Joel sisi a wa wo hwe wo nipa ba ko wa hwere wo maame wasan ahwere wo artist kese pa because menim se wo ne Bishop ye wo de na ya adwuma bebre even me mpo me set so Bishop ba e ma na wo director no na Joel the air costly and then we the one Bishop da ho ya na the one crofo atwahia na stars titru akesefo esu a then na me hu the one me can like na hu ni say na me hu ni menka because ya pa say bema tintin gramsi ya like me hu ni menka ya pa seriously ya
Joel to me enkasa eja. Me crowd me say Joel the bishop aye adwuma bebre. Won aye adwuma bebre na nipa baako isi ono nam wono. Nipa baako two blow e na ato abon. O ma me ka ba bi kranche. Miliki me cool eba eni Joel Joel Chinnery. Ne maame ni miliki miku ano wo KJT mu a na say yeti se na waka baabi no. The same person yani artist any Bishop Bernard Nyarko no so aka baabi. In fact den. Na Joel then I wo kan che kuma with for. The me kan che kuma with for no nyina ni say this is the time I was say nyina ye kan bom na ye baako. Na metin makao no sa anyama no ye yimfiri ho. Say ye obibi a ye ma ye ntwen ma nipa no ko ansana asem ba ansana afi na ebe pese ebe kire ye do ana bibi enti de mesre ne say this is the time I was say nyina ye kan bomu na ye nnuanum other artists na omo hu form ni ade no emu ebi wo ho a ye mfa muom ma ye ntwen ma ye later ebe ka say ye nimi anka ti de mesre a say ye no Yo, I shall force any munina munim no. Ya brajo or wakasa baby was saying. This is the time I was say ye kaya hum. Na ye bois ye nuanum kuma wood star. Wababe sum and amount for wababe sum Ghana man wabaje jebanida a bit to say Imanoama Kojo Daxon. Ya when and your number bra why my middle como grace not temu and no more na ye train and mama kababy ne ya baby gay no mabeke cancer makesia say hey no omujiji any no mo ye say you my yen train answer yen chro munina do say ne be ya dachi bi no say nyanko pompo to nsa from a ye na ebe tumi eni omo ahia fe Yo Joel, last words I walk. My last words I'm working say me da obi bia say in these times of difficulty say odo ni condolences ba no me do obi bia say yankopon hire obi bia na me da also say Yo Joel was see what obi bia say ni ma me kai mu no mo ba be boa no na encouragement and support am the man no ni soye into what damase yo say na mu ni amunim no Gaan TV wo hwe red ayi na wa subscribe na we mi adom man no so say be ya de gu a wo betumi ehu na wa hwe say na me kan watem say ye guso a Bishop Bernard Nyarko eyase ne ye da so we na me srew ene ha say nya mo amunim a ye ne nemu a ye de konsan ye di ene nemu a ye ni amanfo didi nkomwe ene ya ba betwe abrantie bi na abrantie no wo ye Christian awuni rockstar or ye ne manager ntini ye ne betwetwe enkomo ya bra etesen emedum wo na so nyame adom yo na mebra ene wa wo hwe Christy na woni Bishop no omu tumi ye adwuma bom like omanda for fa na mu odin ye no omu ye kama because baby ananka obehu Bishop bia hu Christy hu Bishop na sisia na nipa miensa na nka maka bom a na mo nam fefe na sisia utwa wani ba ko afiri mo nchen den na wo ka kire ahwefo di bom ba dem ka kire ahwefo say na nhye ho den enfa ne say bi mpunim nipa no na say otiso owu a ha ofele na nipa no obel woni ne koba e bibia mo yesini e bibia na wa film ya na ebo me bi say ba e say ho den nti sa na me ka cha hwefo we na say ho den na e ma na busa fon so dem fadue na me na nim de e ma ne ba timeti makan na ye brey ono ne Christian awuni oye ne manager na ye bisa say mebra anyonkofa be mpa na e wo ne Bishop ntem me ye Christy awuni manager ne nko a usan hotel manager ENC Royal Hotel wa say Botwe School Junction na hona mostly artist na beda san cry movie or Bishop you obi a say bi kra bank kan a na ma me feel ha say o ma beda me hono beda oba na say be odidi na say me ndi bia ondi onya ba na wa frame me bra maba o e dey no paper anwamo bra mabo na aduan no are ready na me ba am say ready but uni ha me ni so wo ha na in na dey na edi nti me na obi so bia obi oni me bia ni say Bishop me ne one onya ba pe no afrem bla maba me wo hotel na wo yi bra ni di nti o ma no be yare o yare no ya ntimi nti no wa ha da akosi ewu na da aba me yambom me ya batin
me ahwe ho ehun hwe ya de ene yi sanete yo ahwafo se ne amu nyina amu nim no wono na ono ene Christian awuni ene bishop ena no wonam a wodi akotene eye na wonam a wotumi didi nkomo kyese woye baako wo miensa ne de na enya asem ketwa na enne baako afirimu a ye bra ne se edu babi mpo na nka wo bishop didi mpo na se wanfre na wo ndidi enti enne saa nipa wote se ya no ben bishop pa ene yenya na ye ne twetwe nkom na nsema wo ka no in fact ama me kra awerefo akame ye bra den na wo ka che kuma woodfo da be ka che kuma woodfo ne se amonsha mo hodin na na dato ye ni kuma nu be ma me unhu mi wo because of say me ni mi hodi but na ebusan ba ko nti na ye hye hodin se na me kan na edi kan no nyame nanim de ye ma ne ba nti no ye hye hodin ye bon pa se bibi sa so de nsibiem odupon bi se ndu biem ti e bonya me mpae metma ka kire kuma woodfo na no ene bishop fans na ene Ghana man na e wase mafa na e na hye hodin owo kurade a nkan owo kurade a ontimenji nti no metma kana ya metumi aka che bishop fans ani ahwefo nyina se wo wo kitade a enkwa entumi nje enti no bishop fans nyina ni nipa nyina mo hya mo ho den na eye nyame na de ma wono ano oje menya producer actress kese bi ewa ha Safina so won oye Kumawood star kese pa a ye nyina ye nim no yenim ne pa what did I make sure na say se ba no Kumawood a wodi mu akotini yie enne mende no ebe twetwe nkomo efri se enne esum edru Kumawood fo Safina na te say na me adom na so na me adom I say I will pa woto no ayemo sister dey nyame na ehira me ana quarantine na didie no me sisi kwa de me pai ba me si me wi after corona kra me ko doctor bin for naija akoyi mafunu da be hyehyɛ meto debi se atono de se na wotono dos no koyi wafu na san de gusa se ye hu na se wo be sin Christian ono kwa wo bre ba me se me kwa me blessing nti me me ba we de ene na me a me srew wo two we egu achi wo try a me kwa me ba bebo me ntwe ma say ade egu achi pa say me koyi bi aka me srew wada roma wo form ne de etamu yie yo Safina ye fa bibia nto nchen minim say wo ni bishop ayesini wo ni bishop ye fine na wo hwe enne wo hwe enne ne a ekoso na nkrofo su ene nsem a ekoso ewe ye ase de na wo ka che Kumawood for well me ma yenyina hyede for bishop yenyina ye de ya hwe adekese enti no asema me ka che Kumawood for ni sinifo empo enye sinifo nko individuals obia ne say mama endodo ye ho because unnim ada unwa na obefri ne nche obitimi de ne nse sinebo ka se me because u previous japade nyina obepre o say opre because unni bia untimi live o say opre but o say your bre your ho ase because bishop no onnim se obewu sese enti no me I think say de make atro bia ne say ahombrase eye na ye nyina ye dodo ye ho na ye fa obuo emma ye nuanom na ye maamenom na ye nkete because owuo no etetara han so me mama we ye kra 2 months me mama we no 1 month pepepe na bishop nso we ye nti 1 week in ment me amba because na me so me wo me krom nti no owo de aha ye nyina is a whole lot aha ye nyina wo woni de aha ye nyina in fact arewo wo hwa na Safina nso asem no edin because ne maame wu ye 1 month and no san hwere ne colleague a woni ne ye adwuma menu asanka ye wo a anka wo be ye de nye easy na mo ne wo ka kire ye nyina ne se ye no do ye ho wiase me na me wo cars akese bebre me na me wo dan me na me ho ofe me na me ye star no e na ye den and the bishop na da ho ye wo kọ aka me no mienu mama ye ndo do ye ho ye fa ni Safina the last words my last words me can say me nkasa bebre because me kwa me ra because what kind bishop person so that it is when you do come yeseria because until nya me boy no I refuse wo ho
ɔkae nso wɔ hɔ nti bibie mu a ɔbɛyɛ wɔ asase so bia no aka hu sɛ wobɛwu ade bɛkyi no wonni wɔ biom nti sɛ yɛsum nyame a yɛnsum nyame yie sɛ bosom na yɛdan ne nso a yɛndan ne yie sɛ de bɛyɛ adakye bi ne yɛwu a yɛnkɔ baabi a ɛnni kwan sɛ den yɛkɔ nti mesro bia sɛ yɛndɔ yɛn sɛ de nyina yɛdɔ yɛn onua tia wo naso a ka kyerɛ ne sɛ me nua watia me naso na mmom ɛnkɔgyina baabi nka sɛ ade a sɛ me sɛ yɛ me deɛ mefa ne ho nkyɛ ne da meyɛ ne sɛ maame ɛmfa mfa so bia ɛmba nti ade mɛka kyerɛ bia ne sɛ dɔ wo nua sɛ dɔ wo dɔn ho sɛ dɔ wo dɔn ho no nso dɔ wo nua so saa ne ɛfa ɔdɔ ntena asase so ebi ɛnyɛ le o daakye akwama ɛna sɛ yɛ mma ɔmba bɛtoa so nti masɛm kakra mɛka no so ahwɛfo me nua ya kasa papa wɔ se ewiase yɛmfa hwee ne yɛba yɛkɔ so a yɛmfa hwee no sister na ɛte sɛ Ayo. sister lo mo wa efe o Se mi sua o. Sanya wo shine there me ye sure say enye say na ya lockdown ya nka me gidi kra say me say meka say enura na usane Oh, no wa ya. yo sister me nim say bishop there na mo ne na ye adwuma oye wo nua be ma preko pe me hwe se ne a na mo ni bishop tie ya ne ya yade da bishop bishop waka ne nsa egu ne buo ya ye nyina ye gu bishop dede a ye ni so a yesu mpo won te yenken ade na wo ka kire ni We are say we ya na e bai because we no ye nia ye beko nti wadi kan a de ye be ka ne say ebusuan hyede ne ye nia ye hyede ye betimi aka no no na my sister wo hwa ede afutuo e na wo de makuma wood for futu a me de be ma omo an say ye bra na okoi aka yen nti ye ndodo ye ho se ne ye nso no ye benya baabi atena onyame nsa nifa enchen eno pe na metimi aka ye do ye ho on de no ano no on de bible mu nsem a ye kania do ho no do nua sa wo ho no eno a na ye de nam ai wo do nua wo nye ne bone yeah. So sister Elom na sisi aminim say we producer but sisi ase da sene adwuma na isa akofom kakra no ugu so producer na sisi ano we jai sister dia ye break kakra but adwuma na no an ye nti we dan a no na obesaye enyo dia wo so ni ma no nti no ye be ye but sisi ano akọ down kakra nti no bia ye inde ya choke kakra ye be sa baby tina na te say Nana. Hey, Nana, we come you. So de wo no obi hu eno ne ye de kire so lady na na yam kete ne tumbebre ne hips hey kuma wodi nyina wo na wo shape ye de ama ai maka ye de maka sa na tie ado bi ne wo pre ho ana ade na sa na tie na te say Ewade adum Nana na onso nyame adum tina wo wan efe wo me da se ye be ne dey kaka nyame adum na eja ene mompai bon kaka na dey ye koyenim okay tina na nse me hu se wabonnwom na enwom no wagya ya na uguso na wasen aye foforo ana enwom ne dey mabo my video na se covid ne ba ye nti bibia be ye slow my video nti afi na omo edit nti soon mo betemenka okay na me bisa wo isi ana ai se wa shift konwom na je se sene no wagya atwa na minya atwa me mabonnwom acho but ase member out da ase mabo ato ho but member out ase na me bo me ka mu nko me kwa na metie ai esi no se si an my imagine say won say ye movie na ye slow na eno so ya de bia nwum to no so ya de bia ye me passion enti no me pese me bring ye no so out na manfo hu say nye acting kwa na metimi to nwom nso okay tina na sisi ano ye wo bishop yase ana pese ne ya de da bishop na wo hwe be matintin gram na ode ne nsa gu ne bo na wo hwe de wa kuma wood for esu se ne nkrofo su na nkrofo ejena tina ede na wo ka kira hwefo na ma wo sen gu me bishop wo eya be matintin gram mu sei so obi ka say enne bishop bewu a nka me tina me gina nka me njindida nyame eche na chede movie baby a the bishop betu bi otimi play wasan fa nyame asem aye ne de in fact enne me nya akwanya na ntimi amehu body no
but metietie nsɛm ankɔfoɔ kafa body ne ho a na kyɛ sɛ bishop wu a nyame fa ne kra nsie yie but sɛ nyɛ ni wu nso so a on avenge sɛ nyɛ ni wo dia on avenge sɛ yɛ ni wo so a onyame ɛmfa ne kra nsie in fact yes sister no ne raho na wama me kra me raho ene arewo nko a anti bi na mpacha te say awurade adom ne mo mpa ibo nti me ho ye pa anti bi wo aye fe pa o secret ni because I say de bia no unyinda all the time bia wo ya na eye fe e de no secret eye nyami eye nyami eye nyami eye nyami eye rade na ya me say yo eye rade any Ghana fo wiasefo nyina mpa ibo adom nti e na anti bi me gina me na so enti wo bisa secret bia ni babia eye adom anti bi si eye nyame eye rade adom enti na ama ono no ho aye fefefe bible so wona wode won ho to erade so no wonya hoden foforo ade nyina edi boa won na ewie won ye anti bi wo hwe na no ho aye feyie anti bi aye nim no screen no enye no but still do tia no tie anti bi ene wa wo hwe se na ye de da Bishop Nyarko se na no da ho na wo hwe se na kuma would start see musu na just say ye ka say anyone any bra en soldier benne money abre papa then I will catch ahwefo yo na me fa akwanja we so achia wahwefo nyina ani watiefuo nyina na de ewo mu ne say mambeto no mankɔhwɛ no because said the oya will be wo me move from beginning no na mentimi de mankɔhwɛ ne bi but de me hu ne say eya yenua no okɔ eya kwan we yakwanti obi a obi a bekobi edru so a me ya me ne mo ka sei metimi afiri ha nne bibia betimi asi but eya na ewo kwan a nipa ne befa so de akɔ eni nipa no de wo kɔ no odɔ a ewo wo ne ntam enti sinefo Ghana fo wiase man nyina ya hwere ade enti me de na me ya pa enti me dru ho na mehwe nipa na me se cash eya asemo mame nti eya den pa na be matintin gram woman ro abrantie we gina ho a se de obesia kunkon ne voice kro okuta no otimi sisa ne be ye 10 nipa ba ko kase wonye boga o kase wonye we a oye soja ni kura de ahunahuna ne de bo odi agro pe nipa nti me de si sei no enne de mentimi ankɔhwɛ na me tie akire o mo de ne kɔ na edi nti no de ebe kan se ye gya ne nyina mu manyame the American say we have to say pressure doors. Pressure ne doors one crofo so nti bronia wo ye pressure machine e pese wo jaye. Na face to broken hearts me pese ye den e referee we as nti na e bo say we ye brem no metete crofo pressure so. Na ma san so me broken hearts aye den Azra. Enti na ne e bo say me ni secret bia. Me secret ni ma homa chempa e bo a me bo. Bo so na sesa ne ma. Na ne abuam ne ba bia me kɔ Mr. David Nyankopon me sora na pa me se Awurade kai me ka ba bia ma asole me fie wo ne ba bia si asole da sie me nante firim sa ahomachefo okma kodam so ma bo so etisa ne ma me kodima bɔ mpa ye sa me se ma fi bo set Nyankopon kai me ma me pie te sabo so me ma me nhran te sa nsoro ma me nya hye te sa awia because ma bre me wiase a me ye de me bai na se wiase Nyankopon ni nsra me dofo ente bokro so onka se wo sira ni passionate bi e de wa wie sitie bia wo seto krom kra won sabe den e be kan wo de na ne yebo a wa hwede David Nyankopon wa ya den amma me ka kire Awurade ense bi e be swai me so no Awurade mani mubu eni bi e be swai me so ade mani mfra na afa na mo bi e be tuom so ade mani nye suro kuma no me nsia bi da etimi ni baabi a me kona na yebo a me ni baabi a acho me ni baabi a me zo nana na ne wa wo hwe Bishop se ne ye di Bishop edida no to mpam hwe Bishop be matenten gram na ne ye tu ye ni a ye hu Bishop bia den na wo ka che kuma wood for ebo asia ma me ni ano na maka sembia Katachie miniano na makansembia Mecha body de mahaben gusuminiano na makansembia Piao Ene ye niano
na yaka asɛm ɛnɛ the trended mind mani abre mani da ne suom masua makɔpɛ baabi de me bra ɛdɛn asie adwuma am ne yeye etwa to abusua me frim agora jama ase min mama me wom na mo mpɛbre mama na mpɛbre na me nua bɛma nso on di machi oba no abɛgye sika no wakɔ akɔdi oba no abɛgyam simpaacha na wabɛn me ni kapra de man wa no osebra emami nwu ansa na wabɛyɛ ma ayie ate sen krofa me bɔbɔ nsa yɛ de ɛwɔ ase na memfa hu me bla yi da na nɛ me ba ya me bla ne da hɔ no in fact me si apene pa sa abo abuburo na matia mo nso sa aso fra katachie isu a wose be ma me su bia katachie be ma me su bi enti dia me kan se wi ase wote hɔ no ma enkyra wo ho enkyra wo na wo yɛ dan ya adakatea no be dan wo be kom se na mbɛhwɛ be mmen krofo a ya kan nsɛm aka anko bi na hu sakale yafo asantefo anofia bi sitetele a ebi so ano de sa cabbage ya kan nsɛm akasi aka ɛka ne yade mu nsɛm ene be mmen hu se de na asi ayɛ fa wo da ho waji ni coat de kono e ba ye no ne ho ayɛ fɛ mesra ya besinya nkopon sɛ wɔn pɛ bi papa mfa ne yɛdan ensie na ade a wɔyɛ meja me fancy for so mo pɛ brɔfo busa appointment mfa brɔfo akasie yi nyinaa anya dan wan fa nyame wɔde brɔfo yi kɔ sɛ ma start ka broken me ka no wɔn sere na ka fa gya me wode ne nyinaa kwasa fom ɔho enti mesraw me nua de wo bia wagya hɔ kɔ na ne yɛboa saa na me so bɛto me saa na wo so bɛto enti mesraw wotsi wo bi ho asɛm a susuka entuma bi din me firi me nua yɛsi a mɛkɔ akɔtɔ bi sɛ do mu sika na yɛde da hɔ mu asɛm bɛ sɛ osi da wa no ayɛ fɛm mɛ nsusu saa enhyiranka me nyankopɔn sɛ agya waboa abusuafoɔ nyame nhyɛ moden ɛmma maame nuamo de me kan sɛ wiase ɛbɛto mpanyimfo mo se asɛm a ɛyɛ bia na aduro ne kafra enti kafra ne ɛbɛka yɛ den akyerɛ wo na afɛ nyankopɔn ɔntɔ nsupapa ɛne a refresh yɛ den ɛma wo medɔfo fɛfɛ